Ojambim frame apia odeshia hwem odman kuma nana kokoto ana na media hia wa amamra kwankyere so ene ye to nsem no ade ama afri amamre free Center for National Culture e Kumase osekrum abonten so yegusu sua de onse empensi sensuo fawa eno nkire se wonum nso eno ya ntia asem de nenso ye kwaso ne de sua no ama amamra kwankyere yegusu ye koyenim e se de ti abobel ama remfisi se se dua enna na epo ebem na bie wonso no se otwa kontompo ma asafo ayira wo da afikyire na se oda abonten sanso ana se wo maame awu eno awu na se wo so wada ha obi ama mba benu apapransa ma no obesori ama wahwe wo ha won bebiri so a etietia tumi kama na kusi se amamra kwankyere so ya adwen se enyima ye papa nkwa ne besua no ha no mo enti se wotie wo hwe ya mo ne nye efiri se enyima papa nkwa ne de brede mu nyina ase se ya mo hwe ye ene ya se musa ye busanse ye kase obi twa ketem a kasakwa e kire sen obi twa ketem kasakwa e kire sen ye Facebook fan page no Teacher Kofi Sanso ana yen YouTube account no Nana KKT he se tuo enyechiginafo ana to Sanso na de okote bet se otro mo brebo de no abusiafo ye nwunya no aboantati abetwere so a na gina mo ba so ntie mfas da kese pa ema in patrons omo na ebo he se ebekọ se ebeba enwunyina omada Roman Dora owo Jordan Abrochimem Sanso na Clara Abnabonsu the new kokotowa we ye kokotowa foforo kra Clara Abnabonsu kokotowa monso ye damase ye pa kanena mo yadwuma Golden Bean Hotel kuma se mo nyina mo Jordan Abrochimem mo bo echidom ye papa de kan se nyame nhira mo na ene de yesua ene se empani wakasa bi se obekum tromo no dware sasadro de ene jai manenka de ntin nanom e kan sa asem no se okogire mu a ye wo mo bi wo hono ma omososo sa muanom ebi osno ebi etromo ebi esisire kwabrafo ebi nso yabu afufu anase osibojata na saa muano no se wonnim na yobofo na koto bi tuo na okunu se pe se wanya kodura bedu bebi na aboa no ne sasa a ne sunsun ediwachi eba sa wontimi nkonwirem krampo na nkanko akoye adwuma enti die mpanimfo na kantete ne na nano ye ne se wokọ na se wokokum aboa bi sa na odware waduro na no obekọ rema kwotete aduro no na abofo mpanimfo abofo hene beba abofo nyina beba be dia sa won kanyina eye wo a okum aboa no wo na betua na mpanimfo hwese obekum aboa kesie na so obekum tromo na no achi kwotete aduro abedware na afin so obebọ kakase sete be ya aboa no sasa na sensusumeni wachi ne jama no kwai enyi wa hon asomdwem enu te mpanisi obekum tromo no dware sasa aduro de enie jai manonko ene mai na nan bube akweso obi do ka meka se madam football say obi meka 2 million na so me fa ka 3 million akwaji sika na ba ne ho hinti but ti so obi do ka 2 million na fa ka 3 million akwaji esa akra na se okra sabi u sheda enye no masa so ati ase enu ntina empani so obi kontrom na obi fi obedware sasedro de eni jai mananka we na amamra kwankyere so enne yede ebrem se me kan se de okote besi se tram brebo de no yanwia no entine Dora oye patron sans na Clara Abnabonsu kokotowa unso ye patron ye damasi ye papa ye Facebook fan page no Teacher Kofi sans na YouTube account no Nana KKT videos ni nyina okwa obenya bi ahye ho ya se bisanse ye kaso bi check tema kire sen ene ye din semni free culture center ene bero odman kuma nana kokoto de me kaso ja bimbi frame apia